Good evening, good evening. Me nuanom mma mmeranteɛ maame papa a wobɛte menka. Maadika ne akasa kyerɛ dɔm nyinaa sɛ wohunu me video wagyina hɔ na tie afutusɛm a ɛwɔ mu ɛne nyansasɛm ɛwɔ mu. Menyɛ video ɛmfa mɛma sɛ w'ani mede ɔbɛdwoku ama wasere. Wohunu me video a ɛyɛ afutuo a mekyerɛ kwan a daakye wabrabɔ bɛsi wo yie. Anyɛ sere sɛ wobɛsere brɛ wei na wokɔda na wodwene daakye na wobɛdi awerɛho a sere na wosereɛ no ayɛ hunu ama wo. Enti mekyerɛ wo deɛ ɛbɛboa wabrabɔ. Ɛna awia yi na me ne me nua bi odi nkɔmmɔ. Na obisa me asɛm bi. Na mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛkyɛ. Na obisa me sɛ the year 2023. Enti ɔbɛkɔ yie ni. Na January akɔgu a February timefo nie. Ɛnso ɔnhunu hwee. Meninsa bi a wa wowɔ baabi, wa wote baabi, wa wakwantuom, wa woyɛ adwuma bi. The same thing also wordwene. Menua meka asɛm bi akyerɛ ha simple. Sɛ wokɔtɔ sika ne na wokɔ kwayem sɛ wɔkɔ akɔdɔ a wobɛkɔ no kwaye ne da hɔ kakraa. Enti ɔbɛyɛ ɔdene sɛ kwaye na ɔda hɔ no sɛ wokɔ gyina animu a wonhuru baabi a wonhyɛ aseɛ ɛnɔmfuo no. Enti wadwene bɛyɛ obebree sɛ menhyɛ aseɛ wɔ ha ya na ana menhyɛ aseɛ wɔ ha. But I believe sɛ baabi a wobɛgyina a wode sika ne bɛstate sɛ wɔdɔ no. Wodɔ ne kakra a wontimi nnɔ kɛseɛ. Enti wobɛsen akɔ fie. Baadeɛ kye wo ba a woahunu sɛ wabɔ kwane no ato w'anim. Enti wobɛdɔ ne kakra kakra sɛ w'ani bɛhunu no na kwaye na wodɔɔyɛ no. Watim adɔ awie. Sɛ kookoo ne wɔdua a na wodi kookoo na ahyem na wo anidasoɔ sɛ maadua kookoo ɛwɔ afewe mu. Maame papa me nua abranteɛ saa ne abrabɔ ɛteɛ. Saa ne afi a wobɛsim biara ɛteɛ. Abrabɔ fa to ho sɛ ɛte sɛ kwaye a bia nnɔɔyɛ. Sɛ year 2023 ne ɛba no wonim nea ɛwɔ year 2023 mu. Enti sɛ January na wobɛhyɛ aseɛ. Yɛ wadwen sɛ January wokɔtɔ kotokuro na wode hyɛ January no. Ba January no wonim kwaye na wugina animu no baabi a wɔbɔ afa. Enti sɛ wohunu sɛ January sei ne me pɛsɛ meyɛ na wohyɛ aseɛ a kakra no ɛnkɔduru next year December no na wabrabɔ asesa. Na wabrabɔ asesa. Every June hɔkɔ baabi no na wadɔ kwaye ne half. Enti unim baabi a mfuo ne wode ɔkɔ. Enti sɛ wohyɛ abrabɔ na se January na February no ɛkɔgu a ɛnkyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ wodi yie. Sɛ ne wabrabɔ na wopɛ sɛ wode wura yie no wahunu deɛ wode abrabɔ no ɛkɔ. Enti wɔpɛ ne kakra no ɛnkɔduru bɛyɛ 6 months time no na wonim nea wɔyɛ ɛwɔ 2023 no. Enti mfiti prɛko sɛ wura January na abrabɔ no ɛba bɛsiw yie. Wura February na abrabɔ no ɛba bɛsiw yie. Wura March na abrabɔ no ɛbɛsiw yie. Sɛnea wokɔdɔ mfuo a wokɔtɔ sika no kɔɔyɛ ɛdene ma wo no the same thing wura yie mu a ɛbɛyɛ dene ama wo. Enti fa bibi si w'ani so na aware a sɛ ɛyɛ adwuma a ade akwantu a hunu sɛ January sei ne meyɛ ba menim akwantuo na metu no nea ɛbɛkɔ. Enti menim sei na maware ɛkɔ akɔdi ba wo pen so a no matter how no wobɛhunu nea wopɛ sɛ wohunu no ɛwɔ w'ani so. Meka kyerɛ biara nti biara mana ba me mu. Akada kura 2023 ɛbɛkɔ awieye no.
abrabɔ no bɛsi wo yie na ohia ne sɛ wobɛhunu baabi a wɔgyina na wastate adɔ wa sɛ kookoo na wopɛ sɛ wodɔ no aburofuo na wopɛ sɛ wodɔ no bɔɔdefuo na wopɛ sɛ wodɔ no bankyefuo na wopɛ sɛ wodua no sɛ wanni ka ne ankɔgyina kwaeɛ ne animu a sɛ mfofoa no wanni ka ne ankɔgyina animu because ɔda hɔ kakraa enti wokɔ a ɔmo kyerɛ sɛ womfuo ni ni a wonhuru baabi a sɛ wogyina ɛde hyɛ mfuo no ase enti wadwene bɛyɛ ɔhanyan sɛ ahani da hɔ kakraa yi asase da hɔ kakraa yi kwamene so no mɛfa a mɛdɔ mɛwie baa sɛ wo starte ɛde sika ne to fam na wotwa baabi kakraa na adeɛ bɛkye no woba wonim baabi a wɔbɔ kwade ne afa ma wani mmere ma bibi mmra wani so fa botaeɛ bi si wani so na kokɔ wani 2023 no matter how no wobɛdi yie wɔ 2023 no ɔno nti ma me se follow me videos na ne ayɛ dene ama wo no menkyerɛ wo na ɛnyɛ simple ma wo na abrabɔ no ɛdene ba wonya de ɔbɛkyerɛ wo kwane ne wa enti mmra awurade nyankopɔn ɔma Moses ko Israel sɛ ɔkɔyi nkoasomfo no na Israelfo ne dɔɔso sene Moses na mpanyimfo wɔm sene Moses anyansafo wɔm sene Moses ba awurade nyankopɔn ma Moses ne kyerɛ kwane no agyi ɔmo firi nkoasonom mfa usuku a wakɔ enhuru ba bia wɔwɔ enkasa wo yɛ prophet ana wo yɛ minister ana wo yɛ president ɔwɔ de nyankopɔn ɔde ma bia sɛ ɔmfa nkyerɛ ne nua follow me na ne ahintaw no mema na daadi ne wonim no mɛkyerɛw ama abrabɔ ne bɔ ayezi ama na abrabɔ ne ɛdene deɛ ba wohunu kwan no a ɛnyɛ dene ɛmoro so awurade nyankopɔn hyira wo sɛ wobɛtie me na wa follow me YouTube Bernard Asante ɛwɔ YouTube wo follow me a anytime bia no wo kɔhwehwɛ video na nyɛ abrabɔ mu nsɛm nko a nyankopɔn asɛm a ahinta amanfoɔ gye nyame hu sika di ne nyina wobɛnya nsɛm a ɛbɛboa wabrabɔ ne slow ma yɛntu anamɔn na yɛmɛyɛ nkunedifoɔ ne yɛde yɛ ho ato nipa so akyere yɛde yɛ ho ato president so akyere yɛde yɛ ho ato ministers so akyere ama adwuma ɛsɛ yɛyɛ de pagya no da bia ne yɛaka akyi na wo follow ma wobɛdi yie ɛwɔ afim awurade nka ho medira de Bernard Asante follow me YouTube na yɛnkɔ yɛnim na wobɛnya full videos na ahwɛ na wotena se sua a asomdwe bɛba wabrabom wo fie bɛdi yie wonyɛ hiani ɛnka so wo nana no nso bɛba bɛsɛ bi afata ɛwɔ adonnom enti yɛbɛtumi aka sɛ amen